eye Nsuatre man ehemfo nuoma bi ekoso a omobo enyoso omobo nyoso kra na eye me de se we die ankopie o manhia o me se niema eye me de ene se ankwankopie wo manhia na yakase manhia kotokohene yewura otumfo se tutu ababi otoso mienu na napia onkwaso eye wono ena oye de osei bonoman na we die eye abonofo no ankasa hemfo no ena we die chese sunyan nsuatre man omode aye de omode omunsama baba to abontra omukire se nuoma bi a ekoso no eye omo etan eye omo abofo no enti omubuafu papa na omo aye press conference and as a press news omode omunsam ababegu social media no so se na ebe ye obi abehuru ni a ekoso ene ne sen nyabotre yekura videos no ye de ebremo na ne ewom ne se Nsuatre man sunya Nsuatre omo hini filimu no oba ahema no na ono ote ase no oba ahema no so ato na no mokwa akura emra wote ase no wode ohimbe de sebrante a woyi no a wode ne koye no wode ne komako emprensia ni nyina no omo reject no ni nyina omo se chief makers ne se dabi omo mpe na utimi hunu se na oba ahema so no na ope no emprensia emu na asem no koye na ekoto nsem amanso sore ewo ho na esore ye no omo twen ya fofie anto ata ena oba ahema so to anananom ewo ensie do nti na kire se empanifo se aboafuru mu wu ana ta asa enti no omunya akwan eye omadwe se no asam no ohima no omune ne twen no ohima no wato anananom ewo ensie do nti hwan ena omune ne twen case die enti ni akoba ne se omuyi disbrante a omope no ampa omuyi disbrante a omope no sa disbrante no omo aye bibibia awie na ono emu na obi soso firi baabi baaye obaye onye disio ono baaye na sem ne se oba ahema amanso no oba abetoa so oba ahema amanso no oba abetoa so eninti no oba abetoa so ono soso amase na omo kire se baabi unya disie asamo no oba ahema no na omo ne twe no wafiri mu a asamo no etu atwa etu ontwere ne etwere abrantie disesani pa no so ompene da asamo omo maaso ane eko Bono Region chief for no no hemfo no ne keka ho na we na omo so tu committee no omo tu ye no wanchi hene ka ho nsoko hene ka ho hemfo no bi no mo ne yi na omo kohwe mu ne ne na mu no nsoko hene de kire plain say disebrantie na omo de na aba no ono ana onkodi ne hene wayi ne nsa firasem no mu ehemfo no omo aka ne se Davida we na suma hinkuro hene ene Dormahene agimambadu omo na sese no chese omo de omo ye ahwempamu jene me frene na Nebukadnezar ni fala monti ase adwumbone omo pese bono man be koso nti no omo na sese omo kura se mu a tintintinti chese omo ye omo adwene se omo ma Nsuatre asundwe ma ho omo sore omo se na yewuro otumfo se tutu a otoso mienu oni na ma asundwe mba oni na onye obi a opa asundwe enne ye nyina yahunu baby ade no eda yahunu baby ade no da abusuafo ni akwakoba ne se agimambadu ni suma hinkuro hene eni wanchi hene eni hemfu bi no omo keka ho na wo wanchi hene na anu ada na aba ye wo nan sa aba wo de ye beba so daache wo de toto pabra ye beba wo so ye so mu a ana chese omani abrese Davida asamro mo aguso omo twe ohene no a omayi no a court waje atum bibibia se afe no omo mfa ne din enko House of Chief book no mu na afe no obonga desene na omuhunu se one na woye hene no agimambadu ni sima hinkuro hene no wanchi hene ene omo keka ho se Dabi omo nte ase omo mpene amanso no enkoso ohunu bone de bia meka se agimambadu nya wobi a wope bono man ye agimambadu a woye Dormahene onye na adisa wope Dormaye wope bono man ye ono ani kuro ni de ono no chese sese no wa capture wo mo
onye na gise opɛ bono man eye na de ma bibi nsi na wo de wani ahwemu otachi man nka wo behunu ne edi bɛyɛ ka wo behunu a kyerɛ sɛ no waye na adwene sɛ Nsuatre no soso no ompene oma sondwe ma ho na ade a meka kyerɛ sɛ me se obia ebema agye wo nsam ni sɛ weidie Nsuatre man fo no omo amfa nkoma nhia o mahunu asɛm ni o Bono man mu ha bono ho no mo no ahemfo no Bono House of Chiefs no ɛna omo ni wo mo president se wo mpene Bono Regional Chief President so wo mpene so mahin kuro hene kan ho ni tu beka se akora yanyem nachi o ka ho ɛna kyerɛ sɛ omo aye omo adwene sɛ omo mpene omo so omo mpene o enti se no amahemfo no buafu papa ehemfo no giga omo dwa ni nyina ne sɛ omo nim ne enti a adwemambadu ane hemfo no omo akeka wanche hene ka ho na omo di sansem hunu no eya munni mu fi asem omo kyerɛ sɛ ohema no omo ne twere ohema na wudi a asem bia ne akyerɛ biem nanso so no nkrofo so omo mpene abusua emra Nsuatre man ehemfo no a omo aka no omo ye press conference na omo de omo nsem ba beto se omo ma obi ahununia ekọ ama omo ahunu se eye Bono Regional Chiefs no omo na edi sa brone no nuoma bi ekokoso nyina no efiri wo mo Somahin kuro hene ka ho wanchi hene ka ho Dormahene agimambadu ka ho ohina ho se ora bibia mfataw boni ahye wo ma mom yenko ne yenko tie emra Nsuatre man hene hemfo no omode omo nsem eto dwa no na me kai wo se hayi eye akofena media medi no da so ye amono ba ko pe koso ewu Nsuatre ahensemu ena behia se ema Nsuatre man Bono man ena Ghana man nyina hu ba bia aseni free na ba bia kuduru ase bi ka bia ohu se no besi aka no eye busumi nsia no dai to so dudu nwotwe eye pimienu ene adunu baako ena Nsuatre Traditional Council eye amamre ene amade nyina de odefo ina fran poto so minu esi akodwa so sa akonwa sie we achi no ena Nsuatre bahema ina na sama kase ababio ode ba se onti ase se wayi dipa baako ede amanya nananom Traditional Council no aporo mprensia na ya mfonensi so na yakofa nipa bofo na bi se omanyene sa asemi na nahima ema so ediko Bono Region House of Chiefs osamane na nkobia na jasi na kultri na council ni nyina odi man na yednesi so ni din kan ho asem we di ho akwani ba kopinse na nahima no film ben filminu eni akiri ni enu achi no ye koba ene se eye Nsuatre Traditional Council ena ya lawyer for so e de call se hima no a ode call eno wa wudi a ase na wu nyina so ne se wamfa bia ngina ho se oni wa onya nanamu ana wamfa tumi bia anhye bia ansa ana so wamfa bia meka se no ho se one ne e betwe sa manso no sa manso we e call so no eye ewura bi a efe no Pastor J Kran eba mu se oposo beginam na otoa hema no na manso no so na nan ye ne se masakwa no a enye yie ebi se onye hema no kwa ne busuani ye di hobi no amfa na kanse no ho ye to aso se wamfa tumi bia krata ma no se o megina no ontwe sa manso no na nan ka se we nyina wo Bono House of Chiefs ema beti committee na nan ma hemfo miensa aya nsoko man hene suma man hene na wanchi man hene tena asemi so na eduru se bebu aten no nsoko man hene de ba se onimra bia wo ho a obegina so aka se Pastor J Kran o megina mu se ba hema na sinamu na o matwa manso no na ya Region House of Chiefs ba belo ya so a otubefo e wo mrasem no onto tubefo se
mmara bia ni ho a betuma gina so amana beka ho ti se be ya nka benyini gina nchen na ase ne enkoda ba bia da nanso eyesuma manhene ni wanti manhene de agiginam se mmara ho se mmara ni ho be hwe na bama ade kuran aba beginam na watoa hema no asemodiko house no so saa semwe baa no nana no hu ni se eye nchanchia bi no be pese bebu nana no ma saa semi so e de call National House of Chiefs se ben hwem se saa semwe no kwadie bi wom se obi a on fa se no kra obetu abeginam se obetwe saa manso yi saa semwe akoso wo National House na ba sa nana no ye se we be krata even still proceedings na be the American House no se be ya bentimi ntoa aseni no so nana no ma lawyer for no e de saa semons ye mo de bank pre no the Regional House of Chiefs se be asena koduru ni every court kituam akodu court kesim ti be ya be na court kese ne ka asem no saa semwi ina achi no Bono Regional House of Chiefs ayese se Nsuatre man ye mpo asena koduru hokora na be for so aka Regional House of Chiefs aba press asemwi empre bebre enu atikwa na no ada bosumi numi data sonson be sam fa yese mra na asema ewo National House a yaka se bi egua no be atincha be ka no usunyan asada no so no ene be nhyamu die bi hia e di betu aseda ti ehu ni nti a asem wo court kituam ye de court kasiem na court kasiem na Abraham krata asa be di mi ho timnya mosumo eda ye mpo mbeka sa asemwe enu achi no aye 2024 no nananu bia krata efe ni mandamus se yenyena nka bemfa nanan krata nko National House of Chiefs na nka bengeja tene se omanhene ni di mran krata mu Supreme High Court anyi sa asemwe ya atum nananu nsantu anamo e de kwa Peace Court a ewo Kumase sa asemwe hono anche bese na otwemiensa be bosomiensa etwa mu no 19 for March 2026 na Peace Court muyaye muya ba de ba kire nse na mra bia nsi ni kwan se bentimi gazette no ti Bono Regional House of Chiefs be fa na krata nko na benye ho nyima nyina na be fa na gazette krata na ema no ne di ho bie no be de ba muyaye ni se Potaje kura ni ho kwan ba bia so timbe gina asem so beto ahema na amanson so e be ka asem bi de shemu se oba Ghana your queen mother na your ba ahema ye ni queen father nti sad no ye no de eni mra bia nti babo atu agu na namra na omedi ne hene na Nsuatre man enkoso sa ni mo ina akoso no Bono Regional House of Chiefs ayese bentini obi eka ayewo lawyer judge panyina oni ye be president ayi ni se oni mumra odi mra be adwuma no ya Peace Court kan ni na no fa nya adwuma wa bo to gba bi se odi de on vakrata no nko na ase no se Nsuatre man na nanom ye mpo obasi aka no Sunya Regional House of Chiefs sa se mu yade a ha Nsuatre man na ha nanom nyina nti na hu bi na nanom nya bi se ne ese ma nipa hu ne ekoso ye ni se a Peace Court nkata se be mpa CD forms no nko no nkese nka koduru ho a na ye kasa nkese bedi na nano krata a chene senda dada na so samre no ano aye Bono Regional House of Chiefs no e sorry se okwakoya p obi a oyin tangina fo se o ka se no oba krata no kwado ntia se okwakoya p bi appeal ko a Peace Court se be kwakoya self execution se yi orders na buy no be fanto okopin se betwa manso na wie be sheda ama nananom ekoye ekodu wa Regional House of Chiefs ama ubi ama ene ekoda di se be krata beto se asma be be ba twa sai di banya me ye still execution ni biem ti ba twa sai be be no so no nananom amfa na hogunum be ka se sad no wa se be mere makot no je 150,000 ka editi abe ibe ntuami mana nananom na be mfa nkrata no nko ini se sa asem we nka koda ba bia da ebe ne numachi no ne eti ya ne se Regional House of Chiefs na ye ni se be ye patafo a be gina mienu ntan no be so ba se asore se be de ase na ko National House of Chiefs akotwe sa amanso no be de akọ Supreme Court say
send the Supreme Court to Ebeka Wasem. The Nizawi and Tanjana for the Ankonina Bakochi. Yada send Nako Bono Region House of Chiefs. Alka Peace Court. Ewo National House of Chiefs. Nina no Region House. I said, I send Bankasa. Bankasa Bejaha Mubiao. Region House of Chiefs, I send Nako Supreme Court. Everybody Nanama, I will Nsuatre Traditional Council. Trisama Sono. That's when Nanana Pinoa in ye. Sir, Ubia Oyen Patafo. Now, the Pami Nuako, we are out of water, dear Gua, who are according to Kanoko. Santo Kachin with Ananka say, Tenase, Amanakoswa, Yadia, Ebebasu, and the Azabasu channel. Near an American say, Yabakose Muno, you who said Tanginaphobia, Abedin House origin to Kako. And as will be a referee, our old ball. Now, what the penalty you know, I'm a team back on set back. But say a penalty me in every year. Referee Casa Ronata, dear Jim said, on one Casa or Copiguase. Bought by our that to ball Copiguase. That's the way you name Mra, you name baby free. And you know, my Mima and Anonum. The air can say, you are Mra, a walk Homa, Bunahafu, Region House of Chiefs in Kwana. And as a Mra or Ganano, a Bian, Yenina, ADC. And another young said, Bravo, I send to Bruana, Cosunano. If you don't mind Henry, our president. Or the next bus, my Henry, and another house. Yabaye, actually said, Bono Dua and Green, if you better be there. Now you in such a way, Yasamaya Kaya, if you want to see PP. Now, Southern way, Nanam de, and the same academic pain. Any minister of himself so. And I buy you a baby. Sabarian Semimu. And yet, said Dano, the man and a home my. You are can you my airship be at Sansing way, ABC. The air can say, a mine a wobra for Yana, would you didn't say Jenny in a pet. Don't mind my henny, my henny, when Jim my henny is after my henny and Fakanino. Bienua or Chen Yonko. Tea a wounded tea I asked him about, Sandy Pawinum. I didn't say baby, dear Chaco Chamanso, and it's Nsuatre Traditional Council at Chamanso, oh, Supreme Court. If I said Bono at his house and we are quay. Ghana mine at it. Number new for our Ghana house near Coso. Near Cobase, Case, it could be a Ose Bonafua. Yet, Triansa, Yahumbia, at the Beco. And you know, Sanson we near Nananum Nsuatre Traditional Council. Yeah, how I have said Ghana Man United. The beer we are ten only team. Near whom Setina be Bono eto Binkumu eto Nipon, near Hunipa or Cofabaye. And the Munyanasi, a bompire said, Nsuatre Becoso, now Bonabecos and a Ghana Man Sacoso, and a Mazemo Baye. Your mind in a Ewo Krumha. I am a Marina, Edinesiso.